Abusiafo yebe sign ama makwaba na otwe akwapro asan abe to yembion kota yi mu nyinara ye ne wo esuan adusuan watono din rehweso ama owura no kosi se wo beba saa na otwe mu eye adusuan edi kota na awie ye kra ye wo adusuan etoso dumie no atifi asem no ose no krodie aketua ye basesia. Describe no kwasem say so what trace are Jerusalem for from there ensisini na no di nyame achi emma ubuntu instro said Isaiah chapter 40 verse 10 bia wone dia ti kabom ne de ye adwuma be se onyame ni wadam ye besan amamunyina akwaba ye den chi asronko so ede ema munyinara yedam asen so se de biarada mode mafidie edito London Ghana memenda akwanwe for Sabbath school ena afi chosemo mpensem se ne medi kan ede kwata no aba na wieye yede book no nyina yede ba na wieye managing for the master till he comes CC anas ye ahweso fo ama owura no kosi se obeba saa na otwi mu na yede adusua edi awieye ni nyina kra no yede bro wo se reward of faithfulness anas nokredie akitua maboafo no aye krado omoba beboa na yede saa adusua di awieye nyina yede adusua di awieye kra no yede abre wo ansana meyi omo akre no mamemfa aseda sronko emfa matre BNTV Ghana sanse sajumako yi na eboa ye mai timidi addition yi ede bro ba bia wo no tre BNTV Ghana ye ankrankra dwumadi a TV o mafa TV adwumadi atro so a ye adwuma na ya kan no so mafa ma to afa USF na nyina ba bia wo bia na won so watimi anya bi atie so wo mo bia pese o de boatre bi na de omo number betu ye mfoni na ni fa na frɛ obi beje wo so na afei wo no matimi adi nkomo kakra bia no watimi di aboatre bi na me saye so ma onyankopon so ahirawo afei so YouTube na wo hwɛ ya hwɛ subscription button no adoma bi wo ho fa wonsa presso no kyerɛ sɛ tebie be video yi wo na wonsa ebedi kan aka ansa na obi kura mpo ahwebi na afei yennyira atimi ayesa adisua mamenda mabegafo no adi na afei yemfa yiti enu adisua yimo media musonfo Bismarck mensa ende yewo adom mensa aka eda azekosai afri kame ho ewase eda yemakwaba yeah na make us say you who ache that's say and then so nyame ede wa be kan yansa ofidie mu hase great that's it eda ye ni age say then so wa ba be kan ho great me ba mani mu sister Agnes Tete and so ena eto no sister age ya mu akwa great me that's say then so ajepene na wa ba say ni wonye side share na ni otimi nchempe ya so elder kins for diaboama eda ya mu akwa ba great me da mu asese mu nyina modi odo abebo odomu yadisua no aduru mpempenso bi ano kwasam ne se ayede pa ye na ansa na yebehwemu no ma me ma yenyina hobrase mu no yenkate na ma eda free emmo empire emaye mpamchama ya mampaye Inyakopon eni abankese yeda wase humida anopei se wona motumi no ahoden so asambobo ya no na wodi ababehia se mesua ho ade anopei de esrewa nyina ne se ne nyame wa wo ye o chechefo pa no be kan ho na ma wo ho nkonkro no so kan ho na adesua ye babesua reward a ewo nokredie mu no
na ne nyame wama yɛ nyinaa ya pray ne yɛnya bi na daakye bia wopie wɔ no nya mu a ka ne yɛtiefoɔ a wɔmbɛtie na ɔmo so adi no kura ma wɔ no yɛnya saa reward na wahyɛ yɛn bɔ no ne nyinaa tumi ne wakɔkɔdi da ensada Awurade nka yɛn ho no hyira yɛ anɔpɛ wɔ na dom ɛne na homɔbora incident amen Amen. Great. So yeah, addition no aba na wie nanu ya emreko ye pa bre content because nanu ya na ye share book na say managing for the master till he comes now chimu ye the addition na eba na wie ya busia for so hwa obe kaya ye kaya dwene kakra yedi kan ehwe onyankopon abusia no fa bi or say part of God's family emu say nyina no ye onyankopon abusia no fa bi ne adusua edikan ewo kota yi mu de tosumie no afi ye be hwe se onyankopon apam ahodo a one yen wo bruni be ka se God's covenant with us so adusua no ene hu se covenant no ye ahodo mienu ye unilateral covenant and bilateral ni ejina obakofo so ena di ejina afa nu so bakofo no kire se de ebe bia no onyankopon bohye ebebam nsu to se ye bone ye den krampo na nsu beto ye chi modern for se den kra bia bebo eno onyankopon be ye amaye regardless of circumstances ba be de bilateral no kire se e wose ye bibi ansa na onyankopon bohye no atimi aba wo ya brabo mu sadusua na samo be kan ene ne adusua to so mienu a de bro de to so amiensa no eye ntusududu apam no ne be hwe the tithe covenant no apam onyankopon ne yen aye ne hu hia se ewo se onyankopon ntusududu no ye de ebrensanse eno no ye afanu ye onyankopon de no ne de mana inhyire tato no no so ye den no so de bread and ye be share offering for Jesus say aforebo awodo a ye boma Yesu hu se enye ntusududu nko a uyi ntusudu no na wo hwe ne onyankopon ayama wa na no so wabɔ afode de ahye ne din kronkron no animonya ne be hwe redi eka ho dwuma ye be hwe se eka mene yen ba bia eyeka ebibia akoye ka no kwan benso ene ebefa so adi eka ho dwuma ehun se adusua ne kyerɛkyerɛ atrapo ye bebre okwan ebefa so a ye bedi eka ho de di kan o se yemfa onyankopon de yemfa mbra no first onyankopon sika de memfa nka o budget ho enye no na odi kwakutua woka na ade nyankopon de ne bre na afi wa ma wakwankyerɛ ne ahoden na odi ye adwuma na afi eka hodo na aka ho wa ye nhyehyɛ de ama eka no na afi watua ama afiri hɔ no ekra na afi ye ba be hwɛ say living up your treasure in heaven and na say ye da yadamdie e wo so say asasi su ase de se ye kase ye beja ye niema na se be pa japade ma na bunkam ye so hasia ni si wo Turkey and Ukraine friends and Syria Ukraine po eboye nkoko se asasi su ase de yentimi hye ajapade sanse daba akopɛ na nyina interdistion tu yemfo se yen hyehyɛ yadamdie ewo osro na fie be hwɛ se unto the least of days nkituwa yi mu bi ehun se Yesu Kristo ba ye ne mission statement botaya Yesu Kristo de ba asasi su ase enye se obaye bibia wo na oba ma wisia oba ma nyanka oba ma kunafo a prisonfo atukwatenafo won ma wiase yi omototwene won ma wiase mfo mo nyehwe omunti na Yesu Kristo ba enti ye de Azaya nwoma no ba ye no eho no kubie e na okan enti okan mission statement enti se yenso ye se ebedi Yesu Kristo akidi a nanso yenso ye di Yesu Kristo achi ama wisia nyanka ene mobroafo nanso ayiro wosam ne se ye na nyankopon ama ya hoden ene nimdie se ye mfa nya adwuma na nka ye mfa mo asa ankofo ye ya sa dane sa ankrofo no e na ye se wi omo musika adusua tu yemfo ebo yenkoko efasa ade no ho ye free honom no na fe ye ba be hwe se planning for success se ye nhyehyɛ ama nkunimdie adusua no ma atrapo ye bebre okwan ye be fa so ni ahyehyɛ ye niema na yetimi aye nkunimdifo ewo asase eso ye free ho na fe ye be hwe adusua to so nkron ose beware of covetousness ye ahweyie ewo anibre ho sanse anibre na ede bone ehya ase obonsam anibre Yesu Kristo position the first place ohun se Yesu Kristo above ono enti e wose owire no ho na okoje sa position no eno ene ye predicament ne
bra ye bre eya ni bre na obonsam enye ene men yes statement and say me pese me yet say will be there be onyankopon bo original. God has original purpose for everybody. So okorie etimi tufa wiemu a on enya no yonko nso ne apata ono nso wo epumu sanso ono nso timi dware ebasi yentu nko wiemu a apata ne ntimi ntu nanso ebasi yenko dware nso a okorie nso ntimi nware monnya pe eno ye principle e wo wiase enti men kase obi sene obi ansene wo ma wani nkobre obi emana nkofa asem ana entwe mfiri onyankopon che sa adusua no so na ye adusua etoso enkron na fie ba behwe adusua etoso edu be se na otwemienu a etwa mu so giving back eno so ne ye hwe adusua ya ye mre na ye kɔ ahomegye mu retirement no okwan ye be fa so ya toto ye niema yie se ne be ya retirement na sa ahomegye mu no enkoye ohaw bebre emaye enkoye dadwene koden na bebre mai na mu yetimi atenase ewo anijemu. And just last week you were managing in tough times and I say yere toto enima ye wo mra edimo samre mu edin pa covid ndia ba betwam okun bi koso Russia ni Ukraine ama niema boa ye dendenden oil fuel ye nya bi nto ma hwe aye den school fees na fe krampo de bidi ni e be hye eka enima bebre abusiafo etwen yankasa ya bra bomu niema etwen okwan ben ene e be fa so atenase na fe yetimi adi nkonim ene ye de brew last week no enti ne di awie kra de ebo adisua ni nyina tofa ose no kredie ewo a reward of faithfulness you can't ni twi no ose no kredie akitua eno na sa na otwi mu nyina no maboafo ye ba beboa na fe ya bo adisua nyina tofa na ye de asori kota mu nyina adisua eno senti ma ye nkohwe ye nka bosam no sister ge say why a cradwa Matthew chapter 25 verse 21 ye nhwe nka bosam na ye de wie the whole of this quarter adisua no o say na run no say no say mo akwapa ne nokofo wadi kakra hu nokre mede wo besi nyoma piso ko ura enije mu amen amen great we ye nka bosam a ye de hye yen adisua na say Matthew 25 verse 21 abasam a say ye kono ye beba behwemu na fe ye hu okwan a ye asene betimi akasa afa sa asem eno ye ni kan enhwe reward no akatua na nkasa na ewo no kredie mu no a onyankopon eden maye no ye nhwe Hebrews chapter 11 verse 6 ye nhwe nsemfua no a ewo ho no nia ekire na fe ye nkasa ho ase na sejidie ni mu a obi ntumi nso ani na esede oba onyankopon nkyɛn ne se ogidi se wo ho na wo ye won a wo hwehwe na twi kwan no katuafo amen amen great so obetimi de your friend is saying Revelation chapter 22 verse 12 akamwa amamia Revelation chapter 22 verse 12 no so akamwa so say she mereba ntam na mekura makatua se mereba ma obiara se de na adwumatie amen amen yanhwo nsemfo yi ye be kire mu san na etie ewo ye Kristo yemu yo menua medase se betima ati asi ya na wo se itwa ya ni edeko Calvary na ye hwe owu a Kristo bebu edemaye tire no ma yete ase ese ye nyina ye bone na owu na wo se ewu Nyankopon nam nadom ni na humobro so ama Kristo ebewu wo Calvary ede beje yankwa nti wo se obia obaji na di no obenya de obenya dankwa na dankwa no ayenya no yaji Kristo adi no na wo se mabrabo ene me ne ye no efata Kristo nti se fata Kristo di a na yese me transe ede ama Kristo na dwuma Kristo ede ahye me nsasa menye no me yesa adwuma no na no ana wose obema yenya eho akatuapa se ehwe ye nananom a omodi kan akono a Abraham no Elijah no Noah no Enoch no a omotra ase ma awrade yes ndi ehwe Hebrews 11 de o kan ma ye no a
akatuapa no a yebenya no sɛ yagye Kristo adi na afei yenam nanam so de yɛ adwuma. That's right. Na no na trene abrabɔ a yɛbɔ no siti a yɛyɛ ama no ɛno Kristo ba ɔbɛyɛ ho akatua. Okay. Deɛ wɔsɛ yɛte aseɛ sɛ ɛnyɛ yɛ nnwuma no ɛna ɛgye yɛn. Wɔsɛ yɛ adom. Adom no ɛne sɛ Kristo bɛwu wɔ Calvary. That's right. Ɛde ma yɛ cross no so. Na mo imagine adi no na wɔsɛ meyɛ dɛ metra ase ma no. Okay. Nti metra ase ama no ɛbɛda adi sɛ ampa magye Kristo adi. Yes. Ɛno ne nnwuma a ɛda adi no nyɛ sɛ mekɔ yere me ho ayɛ biribi in specific ansa na manya ɔsoro akatua na emum ɛnam sɛ Kristo agye me na ne honhom no atimi mu na mebɔ abraba pa ama no Kristo ba ɔse yɛ dɛ ɔbɛma yɛ akatua pa ɛwɔ ɔsoro hɔ nti sɛ yɛka akatua for the faithful ne yɛhwɛ ɔmo a ɔmo atena ase wɔ nokoredie mu ama wɔn sɛ deɛ ɛnwom aduonu nwɔtwe Psalm 58 verse 11 ɛka kyerɛ yɛn ɛna Psalm 11 verse 16 so kan sɛ ɔmo a ɔmo gu wɔ tenenee mu no ɛbɛda ne yɛgu wɔ tenenee mu ɛnam sɛ yɛdi Kristo anamɔ so ne yɛtie ne yɛdi ne nsɛm so na afei gyidie a yɛtena mu no gyidie wɔ Kristo mu no because yɛhɛ Hebrews 11 no a ɛka gyidie ɛna nanom a motena gyidie mu wɔsɛ na ɔmo ani da so ɛwɔ ɔman bi so nanso ɔmo nsankan nanso akatua no wɔ hɔ a wɔde bɛma yɛn ti Kristo ba saa akatua no si di no kwarema no ne yɛtena se no kure mu a ɔsɛ saa akatua no wɔde bɛma yɛn yo me da se elder that's yeah me fa kakranka ho na am say Hebrews chapter 11 verse 6 no wɔsɛ gidie no mu a obi entumi nso ani so na ayampa sɛ wanyi ani sɛ onyankopɔn ɛwɔ hɔ a dia em sɛ bibie no hɔ no a wobɛtumi atena ase no wayɛ na wadwen ho sɛ ade a meyɛ mɛyɛ ahyɛ onyankopɔn edi ɛne onyam ɛno nti sɛ wogye onyankopɔn didi a ɛne na wo bibia no wobɛyɛ ɛde ahyɛ ne din ho na onyam na one wogye onyankopɔn die no it comes with a price woji onyankopɔn adie ne na ɛkyɛ sɛ ɛsɛ wotwe wo ho firi niema bi mu na saa niema na wobɛtwe wo ho afiri mu no ɛde wobɛka ɔhaw ne ama niema bebree mu so nti sɛ woji ne die a saa ɔhaw no a wobɛkɔ mu no ɛne na ɔno asa hyɛ wo ho bɔ sɛ wobɛgyima die na wobɛkɔ saa ɔhaw no no akatuapa bi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ ma nti woka Revelation chapter 2 verse 10 a wɔsɛ mia mobɛgye me adi nti no anasɛ mia me di nti no yɛde mu bebree bɛgu fiase ɛbɛyɛ mo nneɛma horo bebree mobɛkɔ yie mu ne amaneɛ but mo nyina mu nkosi awieyɛ efisɛ mu wakatua papa bi ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ the same thing no call Revelation chapter 3 verse 20 and 21 so ɛno so ɔka ho asɛm saa ansa na wokɔ Matthew chapter 5 nso a I think verse 12 no wɔsi mimi Kristo Yesu nti mi di nti ɔbɛyɛ a ɔmbɛka mo ho nsɛm ne nneɛma horo bebree ebi kura no a Kristo Yesu abɛgyina di nti no adwuma bi wɔ hɔ a wonyɛ ɛde wobɛkɔ ɔhaw do ba Yesu Kristo yɛhyɛ wo bɔ sɛ ɛma wo buntu nsuro sɛ dɛ ɔka na Isaiah chapter 40 verse 10 no nsuro na meka wo ho na nkonimdie ne akatuapa bi ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ ɛma wo nti ɛbra yɛde yɛho to Awurade so no Awurade nyɛ mu kura da na meka sɛm bi me de pa wɔ sɛ onyame ɛde ne mobro hu a wɔwɔ ma yɛ no ne tumi nso a wɔwɔ no wɔde ba yɛn nkyɛn bɛboa yɛn ɛma bibi biara a yɛkɔ mu no wɔde ba bɛgye free mu he deliver us from it and lead us to tibia bi a yɛ akase yɛ ni bɛgye ho ɛni nti no akatua pa ɛwɔ no kuredi a ebi di ama onyame no na sɛ yɛtram kosi awie ya it's a good news onyame ɛde akatua pa bɛ me da se pa ya me da se ne wo nkyekye mu na wo sɛ wiase nsɛnka yɛ ka reward a enka yenko nimdie nko a enka akatua de ɛyɛ adepa ɛyɛ adwuma yenim sɛ at the end of the week ana am de benya sika ana sɛ
akatua enka reward enka nya how to say na eda ka enti na esi nyame asem no ebewi asema e nkosa asem oni pani so because say me benya akatua pa dey dey say enka me ko how man sana benya sa akatua no ba nyame mu de enya sa na tie enti won so de ma wo Hebrews 12 no one and two me kan kaka o se santi yenso enam se ye wa dance for bebra te se a etwa ye ho ahia yi moma yento ade so biara ne bone a enche na etwa ye ho ahia yi si ye nkwan no ngo na ye mfa bo aseto into aprepare eda ye anim no mu mirika enhwe gidie mu kanifo ne wiefo Yesu a ohwe anigi a eda nanim no to ne boase huna amane hunu asenua amane na wa mu aniwo na kotna onyankopon ahemwa nifa enti tisene na eda ka no se efa ne efa mu na Yesu Kristo ko ba obefa mu bi enso se o amane di abu di nyina so enti se yenso ye fa sa o ya onimu a na ya fa ni anto wi atise ne akatua atise ne mi hia na ese menya because ya akatua na ne efa mu a onyankopon so ye ni bedi ahenie ni bi yo madam asepa ne moncheche mo ya de pa abusanfo egusara ye hwe no kredie aketua yanto aso na afi yenhwe the everlasting life no ne no so katre yen ewo ahase ye hwe Romans chapter 6 verse 23 any John 3:16 na John 14:1-3 sa anken cancer no ye cancer bia ye nimbata wase ye kan na fe ye hwe options are ye wo ewo hase Romans 6:23 na boni akatua ni ogbo na onyankopon adomachede ne dankwa yen erade Yesu Kristo mu amen and I'm patron John 3:16 John 3:16 very popular. Let me recite. Yeah, that was a recite my John 3:16 young country na said you nyango for do wiase ni sanity so odi ne ba wo no kunu mai e obiara wo gini die no anira na wanya da nkwa amen and 14:1-3 no 41-3 necessary mama comment to munyo onyankopon ni na mensi munyimini tina bia pi wo magefie sente saa anka makatre mu se mireko makosiesie baabi mama mu na se meko na mekosiesie baabi mi mama mebe biom na mebefa mu mako mi ara menchen na dia me wonu munso mabaho amen great and I say no go ni be say options ben na chosem dia ma na fense afutu ben na ewo ha se emayen in terms of saboshi ya chosem dia ma yi all right say say that sister ge can cancel na wakan amaye pa no ye Romans chapter 6 verse 23 in fact enemy sua edusua no enema bi to ba kuma so pa was it the wages of sin is death boni akatua aniwo na me dwen ho say obede no unya adwuma bi a unya akatua dabi that means say boni akatua ni owuo no na che say yenya nkasa ne ya ye adwuma afa owuo sa which is very serious yes so because nyese ye namwa na ya say boni akatua ni owuo dabi you have worked the sin and no any wage which is death when you katua na sa katua no any owo base na otwa so say nanso onyankopon adom achede any dankwa that is amazing yes pese mia maye me boni na manya me ho akatua na Yesu Kristo ababi ginam said no akatua no a waje no meje free ho me ye free ho na me ma wo dankwa and then Peter can say unyame na ye sade we ya then what person you ought to be yes so a dear na say we ye if you say wa na wa ye wo mfom so and I say wu a say ye dey fa justice kwan so a yes there oye bone no ne na ewu
So but Calvary and I was pekani because Calvary I was say you no and I'm bro mercy steps in was no mercy says no for the gift of God is eternal life in Christ Jesus when you go say ye mu na what the enkwa ayede amaye nti yemra beje enkwa nti John 3:16 says say onyankopon si do we are said yes ya kan onyankopon bo sha wo de amaye ho no enye manko a enye manko a enye se wo ho fe ana se wo ho nye fe enye se wo ye tuntum ana se wo ye groni tese obi biara a wo beje die no enkwa eden ewo ho na in fact what kind of verse 17 na eno so ye me de pa wo so onyankopon asoma ne ba ne se na kiya ye boni e o se nka wo condemn ye me yewu no wo se onyankopon asoma ne ba ne se o me condemn ye na emu onyankopon de ne ba no man se ye be fa no so ne aye de ye nya dan kwa that is amazing love just say wo se nipa yetimi eti na ade wesi na ye ka no onyame dia afre me ne wo say ye fa sa good news ye enko wiase na se de esi ye me de na se de esi ye wo de na wonu se ampa onyankopon wa hyebo no wo ne boshe ne etim ho omma bibiara ensi se ebenya boshe nti se wo abagi sa dankwa odi be maye no ho maye na so wanye ani a kan John 3:36 or say the owo ba no wo nkwa the oni oba no oni nkwa na onyankopon bufuo e wo so why because onyankopon de yes wo ye bia so obeji me no nkwa na enya la da nkwa no waya amaye na se wanye a verse 18 say we already condemned. That's right. Yo me da say pa me da say no we cheche mo yes the first time no buy nti chest am pa second one obeba na niema be na sisi ya ema first one dey need mu say ye be wonu company e pe na kunu hwe ba bia e ko wonu hwe wu no nu nti mofra ye kun mu and so still ye otnasi o start eduma ye no na o mutimi the spice di na jiba bia onam bia na de o ye na ya beka na mu pe na kunu but nia na ye so be no o ye yansa enti na na si ofo no be kono omura ahunti na o hye omo body sa John 14 we show mo bo say mo ma komentutu na bia pe wo na jefi no kono okosiesi ha obesa be form di sa bo hye na ode mo tititi na e wo ho ma me no mienu so ba first one na ni obeye wo ye owi na ka so obeso na sorry na wakodia e ya mpa se second one we obesa ba na oba aba be family wa ya jisa bo hye ni din ti se egidia yan kan cha for front no mra me fa yo madam ase mama yenko yenim na fe yenhwe Jerusalem for front no so boshe bi nso e wo ho no mo yenhwe sa boshe no se ni esitie na hwe ne fe no so etie na yemfa ntoto ho ni yenhwe se adwene ebetimi ate sa boshe na se a Revelation chapter 21 1-4 na fe wahuri akan 8 no yenhwe boshe bi e no so e wo ho na yenhwe se ni esitie ase na me hunu ostro fufro ne asase fufro na kanestro ne kane asase na twam na yaponi ho bio na me hunu krokunkunu no Jerusalem fufro se efri stro nyankopon nchen risane na wasiesie no se ayefra wahyehye no amanekunu na metie ne kesie bi firi ahenwa no mu a ese hwe onyankopon to madan wo nipa mu na obetena mumu wo mumu na wayamuma na onyankopon no ara ne won betena enan no na obepepa won ani ase ni so nyina na wo ni ho bio na areho no osun ne ya biara ni ho bio efise kanenio manetwem Pacheko 8 no na ehufo ne won a wonyinie ne achiwaye defo ne awudifo ne nyomamofo ne adutufo ne abosomsomfo ne atrofo nyina benya won chefa wo otade a eja ne sofe darimunu eno ne owuprenunu amen amen. Great yan show boshe
sambɛn ɛna ɛwɔ mu bɔsɛ nsɛm yi ɛnɛ no yɛbɛkyerɛ mu ɛsɛn na afei the opposite side no nso no wɔn amɛyɛ part of saa bɔhyɛ yi nso no wɔn nso wɔn faith ɛte sɛn. So ebitumi ate bɔhyɛ n'ase paa yi a yɛnhwɛ Hebrews 11:10 hɔ na afei yakɔ ɔse na mehwɛ Hebrews 11:10 ɔse na ɔtwɛn kura a ɛwɔ fapem a ne twitwirefoɔ ne ne yɛfoɔ ne onyankopɔn na ɔtwɛn kura a ɛwɔ fapem foundation a onyankopɔn ne twitwirefoɔ ne ne yɛfoɔ ne onyankopɔn ɛna wɔkyerɛ yɛn sɛ New Jerusalem you can reward for the faithful ɛna yɛaka sɛ onyankopɔn ɛde choice mienu ɛne yɛwɔ sɛ yɛbɛfa daa nkwa anaasɛ yɛbɛfa owu a owu prɛko eternal death na sɛ yɛfa daa nkwa no deɛ a ne nyankopɔn bɔhyɛ a wɔde ama yɛn ne sɛ wɔde kuru foforɔ a yɛn nananom ɛde wɔn ani too soɔ a ne kyekyefoɔ ne yɛfoɔ no ɛyɛ onyankopɔn ɛno na wɔde ama yɛn sɛ ɛne New Jerusalem a Kristo Yesu nyame nsiesie ama yɛn na saa kuro no bɔhyɛ kɛseɛ wɔ so sɛ yɛhwɛ wiase mu a yɛwɔ yi a saa mmere yɛhwɛ nneɛma yɛkɔ so owuo yadeɛ esum kwadaa nna awerɛhodie anigye biara anim nanso wɔse saa kuro yi deɛ osu ni hɔ ɔyaw ni hɔ yadeɛ ni hɔ na owuo no a yɛsuro ama daadaa nyinaa yɛwerɛ hɔ no na sɛ yɛdwɔmpo kɔ 21-24 hɔ no a ɔse na amama nyinaa a wagye wɔn nkwa no wɔn bɛnante ɛwɔ hann mu ɛwɔ hɔ na ahemfo a wɔwɔ asase yi so ɛde wɔn anim onyam ɛne wɔn anim onyam bɛbɛ mu nti kuro no yɛ kuro soronko a onyankopɔn asiesie ama ne ma nti bɔhyɛ a wɔde adi anim ne sɛ deɛ edi kan no asase a ahwe ase yi onyankopɔn ayɛ no foforɔ a wɔde New Jerusalem no ɛma yɛn na saa kuro no yɛne Kristo Yesu ɛna ɛkɔtena mu saa kuro no osu ni hɔ saa kuro no ɔbɛpepa yɛaniwam nisuo biara ni hɔ a ɛbɛbɛ biem saa kuro no ɔyaw ni hɔ ne mmerɛ mu wo nyinaa na abɛduru baabi afei wo a wonyare nso sɔre a ojonku osisi ɔhaw no dɔɔso na saa ɔman no a naasɛ kuro no a wakyekyere ama yɛ no nyame na akyekyere saa pain no ebi ni hɔ biem ɛna nneɛma dada awerɛhodi a yɛdi nneɛma dada ne nyinaa no ɔse atwam na deɛ ɛkyɛn nso koraa ne sɛ ɔse esutadeɛ bi ɛbɛtene hɔ na saa nsuo no ho we have the tree of life. That's right. That's what's added yako back to aging. Yeah. And sana ɔde sɛ obonsam ɛbɛ daadaa yɛ no na afei yɛne Kristo Yesu atena aka abom sɛ yɛhwɛ aging a kyerɛ no mihu sɛ ansa na bɔne bɛba no na Onyankopɔn da biara ɔba hɔ kɔ ne ma hɔ na ɔmkɔdi nkɔmmɔ na saa bɔhyɛ no wasa ade ama yɛ ɛyɛ anigye sɛm wɔ sɛ yɛn nyinaa no yɛpere na yɛde yɛn ho si wɔ sɛ ɛbɛnya daa nkwa no na afei yɛtumi akɔnya saa ɔda yi ɛwɔ saa kuro foforɔ a wɔasiesie ama yɛ. Great. And na meka ne sɛ me a mekasa me nwa a wotie me sɛ woyɛ Kristoni wonya Kristoni saa bɔhyɛ wɔ nyinaa wɔ hɔ ɛbɛyi yaw ɛne wɔwu a yɛtwa adwo wɔ ho bɛfrɛ na nyame ahyɛ sɛ yɛnyi nini ne nyi na hyɛ deɛ sɛ ɔbɛbɛfa yɛ kɔsa kuro wɔ mu adan na yɛma yɛn ho kwan na ɔntumi ngye nti me mpa yɛbɔ sɛ deɛ ɛwɔ me mu nyame ma mentumi fa nto hɔ wo nso deɛ deɛ ɛnyɛ ne fa to hɔ na ɔmfa yɛn kɔdi da na yɛabrɛ wɔ asase so. Amen. Great. Me name say elder owo bibia na se kakra bi na me kaka ho se de me nuanu aka nyina na de sister gi kan ne se no kwasem se kro fufuro bi e wo ho a wonyame asisi a ode ne ma eko eni nti ebra oso mo obegina akosi awie no obenya sa kro no mo me momodin na bibi biara ewo yemu a eyo obonsam ade no yemfa na ade ma no na enka nkire ze ye no tun kwanta ya ye de ya pai sa se de ye ni wonyame ene nante
na me mpaebɔ sɛ akyɛdeɛ bi a yɛagye afiri onya ayi ɔbonsam hɔ no ɛsrɛ Yesu Kristo so ɔnye no mfa no adeɛ ma no na saa bere deɛ Yesu Kristo ne yɛne ne nante deɛ nuanom mmiɛmfa Kristo Yesu na bɔhyɛ no a waka no kronkronkron no yɛbɛkɔ na hɔ na ɔse yare no ɔse hɔ koraa no odwan ne gyata bɛtena ase abɔfra ne ɛnso bɛyɛ dɛ yɛbɛnante abom yɛbɛdidi abom. It will be amazing. Great. So, or say a Korane Jata, a betnasi, no more diagro. And there you tear is a Jata Pia, named your baby, young Coba. Stampede. Isaiah 66. Great. And you know, yan to us enough, yan shall cree, and I was say, ye pray. And that's all Casa Cree, you are some. You will never be bromo internet so messero. Of course. They think say and yet possible a being sit down. A ya kushi, a ya anansi sem, a bibi crumple any wasa, and yada. But just a media dance here, pefe say, Sakruno and a Paul no more, Peter no more, Omunina, Ball mo brass, and Renoswa, Omina Benya Chefa, it was Sakrumo, Mama Yenyo, Nayan Sintimina, Chefa, it was Sakru anymore. Yan to us, Nayan share. Nkuntabu no sene ye kan ho kakra wo nkabosem no but then yen kan ewo ha say Matthew chapter 25 abasem bia Yesu Kristo kan ye na yen hwe de bitimi asua ewo mu abasem bia Yesu Kristo kan na fe yen hwe de bitimi asua ewo mu sister kan Matthew 25 verse 14 no to 23 no I say na it is say onipa bia wo tu kwan akoba bi na ofre ono ara ne nko na wode de wo hye wonsa na ma obaako talent num na obaako mienu na obaako nso baako se de won mu biara ahoɔdentie na wotu kwan na entamara de onya talent num no koe de ko hye adwuma na onya ho talent num saara na de onya mienu no nso konya mienu kan ho na de onya ba ko no de okoko tutu fam na odi ni ra no sika no sie na echare no ne nko no ra no bai na oni won bebu akonta na de onya talent num no bai the talent num kan ho ba se owura talent num na wodi share mensa hwe manya talent foforo num maka ho na ra no se no se mo akwapa ne no kwafo wodi kakra ihu no kware me de ubesi nyoma pii so ko ura enije mu na de onya talent mienu no nso bai owura talent mienu na wodi share mensa hwe manya talent foforo mienu maka ho na ne ra ne se ne se mo akwapa ne no kwafo wodi kakra ihu no kware me de ubesi nyoma pii so ko ura enije mu na de onya talent ba ko nso ba se ura minim se uye onipa uye din na utwafa ko amuye na obobo anofa ko anfa mpetinye enti misroe na me de talent ni mi ko CFM hwe wadi enie na ni ranu bua ni se akwa bone ni oni hafo unim se mitwafa ako a mennuaye na me bobo afa ako a memfa mempetin ya ene anka esese wodi misika no kohye sika sesafo ensa na me ba mabeje made ne ehun si hu amen great enti yenim sa parable yi pa Yesu Kristo kan say na osoro yimamu ne kono aketua no say na ose ebe ye yede ba yen asetena mu a san ebe cheche sa abasemi mu okay abasemi twen adwen si so enema bi a ehun hia pa onyankopon emse wokai Psalm 24 verse 1 onyankopon se osoro ni asase enimu ade didio nyina media ampa onyankopon ne boy nti bra onyankopon bo osoro ni asase na fe obo nipa no ena ode Adam ni Eve enso etia no ena o ka kire se omonhwe eyi no omonhwe adwuma ode ama omonhwe so na omo se de enema ebetumi akofan
in the notion no onyankopon abɔ yɛn ɛna ɔde ne nneɛma a owiase nyinaa ayɛ den ahyɛ yɛn nsa onyankopon ammɔ yɛn sɛ yɛmfa yɛn nsa ɛnhyɛ devrim fam onyankopon abɔ yɛn sɛ yɛbɛyɛ adwuma yɛyɛ adwuma so a nkɔsɔ bɛyɛ den ɛbɛba nti adesua a ɔde ɛyɛ sua wɔ wei mu sɛ onyame a bibia talent no ɛyɛ ne dia no ɛna wamma wo bi sɛ fa yɛ adwuma sɛ de bɛyɛ mfasoɔ bɛba so na aboa wo ne wo wabusua ɛne wiase nyinaa nti de ɔmani num no ɛti onyankopɔn ase sɛ de onyame de ama no no ɔde bɛyɛ adwuma na bibi biara onyame de ama wo sɛ fa yɛ adwuma no wo de yɛ adwuma nhyira ba so there's always success in it that's right ebetumi aba sɛ up and downs bi bɛba mu deɛ but onyame a ɔde ahyɛ wo nsa no ɔbɛboa wo ama wayɛ ama nkɔsɔ ayɛ de aba because the ɔtɔ so mmienu no so saa na adesua a yɛbɛnya free baako deɛ ɔmaa ne baako no a ɔse kyɛ sɛ wɔsan twa ntɔkora aka kyerɛ nipa no master no a ɔde adeɛ no maa no sɛ menim sɛ wɔyɛ dɛ so ɛna sɛ mesuro nti deɛ ɔde maa me no mamfa anyɛ adwuma na asɛm a mame age kaeɛ no ɔse you lazy wompɛ sɛ wobɛyɛ adwuma na ka wodi sika no kora kɔto ayi a scrub ya nke bia mfaso kora beba ho ama na ayɛ mwa ama nipa eni ti adesua yɛ nyanwe sɛ onyankopɔn da bia ba ɔman di hia yɛn sɛ bɛyɛ adwuma na sɛ de yɛ adwuma a faso ɛbɛyɛ de ɛbɛba so na boae na sɛ amfa nyɛ adwuma so de a ɛho akutua ɛbɛwɔ hɔ ama yɛn a ɛnyɛ akutua pa yɛ ni bɛgye ho yo medase sɛ na adesua ne ka sɛ ye etuafo nim sɛ yesu si wɔ bɛbɛ bi ntɔ mo bisa sɛ na wo ba ne kran sankyerɛ ne bɛyɛ de ɛyɛ ade ehie nti ɔfa 2 chapters mu Matthew 24 ne 25 na ɔde yɛ 24 ne just ma de sɛ aba wɔ ne bere mu eni ama sisi mu hwɛ ne asi earthquake ne ade ne ama ka yɛ nyina sisi even now yɛ wɔ mu ɛna 25 no sɛ na ɛda kyerɛm ɛka asafo no nso sɛ ne ɛbɛyɛ ɛbrɛ bi yɛ bere no ɛna ɔka sɛ yes I your talent no so cash so for adwuma ni bia yes saa no se ne de be boa nyame adwuma enti se woni bibi ya ese wo ye de wakoma na de se ba ko etwa se ye adwuma ye se ne ya ma onyankopon even ye adwuma mpo enti o train se ne de your talent e be ye adwuma sometimes it se be concentrate on media ho no obi die na me de me ko criticize ya ade na se me si wo we na me ni we wo se ne o bebre ni poti me di ye adwuma ye odo ho ba ko no point me afanye tinia wo no ahwe so ya efiri nsa nti e wo asafo media nya media hyensa mo we fa yakoma nyina anye na obi ye bibia e fa akoma pa entechi na nya nsensem ka ma hwa na ekati anya kati me da se pa me da se wo de sa asem na aba minim se da wo de na me hwe se hwe Luke 19:12 to 24 no a ka no ka sika ho asem se talent no ya na most of the time you can natural gifts that ya media mind but we can sika ho asem some probably no ya na ya adwen aye say asikafo na am so kan say e dey ma sikani so obekọ soro asen say bewura pande ya na ya adwen say sika obi o sika no de onko soro hiafo no ne ye bekọ mo but onye no kure no wo ba ko no ntimi afa yo wo ba ko no o se wanya de wan fa nya adwuma at the end no he was condemned yes ndi de onyame de ama ye bia ekura ye say doors wo say so e wo se ye de ye adwuma na eso fa so na she onyame kopon animonyam se ba natural talent say de menu aba kan e de su and man say probably no ya ye hwe say wasafo mu a jisa ma be gina pulpit ho e ma preach ana say ya frame abanimu asa na ma ye nyame adwuma ente sa onyame ama obi a ankura bia talent ba bia wo bia in your own small way no ubetimi dia ya adwuma age akrama Kristo ubetimi dia ya adwuma ama obi so atimi ahunu onyankopon enisa mi preach e be gina ni mu preach ansa na ya hunu say yankopon ama talent wa ma talent obia wone de ti e kabom ne de ya adwuma e be hye onyame ani mo nyam sente sa ne ya hwa foforo de ane e be yete say yenu ya onya ba ko ye de ba ko na si ane ye hwe afoforo de
yɛm work it out back on a jama Yeah, yɛm I was here fa the bata year, afoforo great me da say yɛm kwa in fact we afutupa edema yɛn ya bra ye sadusua yesua ni nyina no na yɛde bɔ yɛm bra Onyankopɔn ama obia talent ɛwɔ asafo no mu wo de kra mpo ebia wo de yɛ ahohoyɛ obi ba sɔre a wona ɔkyea no gigi na nima na konya tena so ma na yɛ kama use sa talent no wo de anyame de ama no enam saa yɛ so kra mu kasa o me kwa sɔre no se no musi gi me no mesan akɔ asasɔre no bi wo nso o gi akra no nti yɛm focus on talent Onyankopɔn de ama yɛn no na yɛntimi mfa ntwe akra se na bitimi agu nkuntapa danse de talent be kwa akɔhye baabi na criticism eba yi nkrofo de ena ye beka ho asem saa meda mo ase yen to aso na fe yemfa ensori yen adusua eno so osi aniwa nyina sibotaye no so yen hwe Romans chapter 8:16 to 18 na fe yemfa ensori adusua eno so ase honhom no ara ne yen honhom de adanse se Nyankopɔn ma na ye ma ye adidifo nso Onyankopɔn adidifo ne Kristo yonko adidifo nanso gise yene no hunu amane ansana wacha yene no animonyam bi 18 no na mibunu se bre yi mu amane yi nru animonyam a yebenya no adie de amayen no amen amen yeah yebe chere we asesai I'm say we quotation back on I'm say and also a day an igisem any ahotoso bi ebre agidifo so or say honhom no onyame honhom no any ye honhom di ho adanse say e Onyankopɔn de emma ebra ya ye no credifo ama no so anase ono yaba ba ginedie no say ye hyase no ye hyase free say was gidie ni mu a obi so ani so nti ye ba gi Yesu Kristo dia aduanom the amazing part of it ni say onyame honhom eni ye honhom di a ho adanse say ye Onyankopɔn ba nye enye obonsam dia nti ni how no odi ba yesu nyina no ye ma onyame honhom ni ye ho adanse say na ye hwe Moses eni da price ya yeka ho asem bo sha no nyame ho eka ho asem na ka obi anka ye trenu say wo ba be ye ohini pompa ti say o man hini na wo hwe sa o man hini na dididi e wo mu ni sabio wiase nu onyam a e wo mu na wapo say me ni Israel for wo ye nyame ma no ye be suffer na Moses ejina atachemu e wo say o akoa but no nim say bra wo bre ni nyina enida so be heden e ho ama Paul nso sa ono nso apu wiase so e no fa say nani eda so ye hwe asuafo ni nyina ye kunkum wo mo nyina ekuma ye fa wo mo ekun wo mo no ekwa mamu me ye nchirechire mu but wo nyina no mani da so say edida so bi e wo ho e ma wo say de ma me kan no wo say de onyame asiesie amayen no yet to amane a yehu o sabre mu a ye intimi fan to ho because ya kinds is here krokunkron no niam onyame e de eden asiesie amayen na see can Revelation ma me agim patro can Revelation chapter 3 verse 20 no amayen verse 20-21 no Onyankopon a hye yembo bia so amazing. Revelation 3:20-21. Asishe me gina pono no me bom. So obi betie me ne na wahine apono no a mehye mu maba ne nchen na me ne no abedidi na ono ne me nso adidi de odi nkonim no memma one me atena mahenwa so fasi wo kakra ma ya wo se de odi nkonim no onya Yesu Kristo tina hingwa no ye ne betena na hingwa no so so to aso se de me nso medi nkonim na me ne megate ahenwa so no de wo waso no ntie ne amen amen ompe we na pede can you imagine say onyame ahennie no se de sitie se de toto queen e de mu a
ahini ni nyasem ahini keto ya hwekene King Charles se de wote so a nyasem keto a na se bi wunya kwan no King Charles say bra na wo no ntra we ho a minim de ka wutim be ye so but ye onyankopon de no cannot be compared to what King Charles had so nti wo se woni ye betra de a anuanom wo se woni ye beche we will share with him the inheritance eno na eye ade a me pai bo say yemfa ye ni nto so na de wo ye mu bia be si ho kwan ama ye ni Kristo Yesu a che sa na inheritance no ye drop Paul dia okay. Okay, 2 Corinthians 11:23-33 now. Sheniamo of fame, shipwreck, ne training pre, ni nyinachi, o dear Tresama. Philippians 3, me kind 13-14 was saying, and yano media means to say, means saying I can be now so a dear back open a me mammy really free, dear etram, now me trim me pedia a woman name. Me dimika me pre butaye no ho medru na makonya osoro fra onyankopon nam Kristo Yesu mu afra me no nkunimbo no enti tisania na eda kan enye easy Paul niam ofem no ensusu ni na odi nyame achi enu po se onyanya de bi otwini mu se na be ya sa nkunim no onu se ni sabeka se ni Abraham hu from afar enso ogidiye no be ya gidi fo nyina agya no se ni Paul o ha ni amani be fi se Yesu efre na ogitum no ofo ha ni amani bebre mu se ni na wampa ba edu be bi otimi ka se okopa ne mako awie ka ne metu awie ni aka ni nkunim abotrent me bompa ye se onyame mwa ni enso ndu sa point na bet me who say we are right with God. Amen. Amen. Say yamre no aye bre yede yen adisia no ebe etwe say abusia for adisia yede abro no kredie aketua enede adisia edi kotayi awieye ekra ti si edi no kra aketua wo homaye aketua no den ebi ye dan kwa na afi ose Jerusalem for no say ye dika ye describe no kwasem say sa wo hwere sa Jerusalem no for no de nanka wa ma wi asekrompo na nanka eye ansa na ebisa betimi akasa Jerusalem for no so na o say ni sisa abotaye no so na se na Paul no ye nkoden no na asuafo edika no mo kon den na fo mo ko mani mo fo ye mu no yenso ye mfom sa na mre no so a yenso yetimi akasa okopa no yenso ya den yakon ayi onyankopon enhyamu next week ye dey addition for and na dey bro and no was it the free cosmic messages or say we ase nkransa miensa and no na next week ye be share ase na ye dey bro na ya share quarter for ase onyankopon enhyamu nyina kata oni na ma other Kingsford enhya so emai namtum for ye dawase addition so nko a ode amaye akatua si di no korema wa papa yensa beka eno no wada na di e de akire yen yi o yesro we mobo ne ma ho konkron no enka ye ho no ma yetumi a ene ahode a e betimi di atrase ama ni aye no kwaridifo na nam so ama yetimi anya chefa e wo saa bosha odi ama yen yenyina ye ya tiefo ni yenye esua de sua nyina ye kondo ni pese enya New Jerusalem no experience no ye basa akuro no mu ye wadomo no wa humobro na baji ya tata de yako tibuaye ni enso yenye ya famu de honhom no kasa de kire no kire no obi ye ni ame ye hunu no entimi fa sa akwa no so ntrasema eso ba yetimi anya chefa wo ahinem ba nhire brade nyina so nkan ne yatiefo ne ahwefo po aye ne siesie mre modin papa ma ye mpa ye gidi achi ne mom ye ntransema kopem so obesa aba ti Yesu frɛ ne hyira ye Kristo Yesu din mu amen amen